Mika tibaako. Awurade asɛm a ɛbaa Moreset ni Mika nkyɛn. Yuda ahemfo Yotam, Ahas ni Hezekia brɛ soɔ no a ohunu no Samaria ni Yerusalem ho nie. Amen nyinaa muntie. Asase ni ne mayɛ. Monhwɛ aso na Awurade Nyankopɔn nyɛ ɔdanseni ntia mo. Awurade a ɔna sɔre fie kunkun mu no. Na hwɛ, Awurade refiri adi afiri nafa. Na wasane abetietie asase sorɔnsorɔmmea so. Na mepɔ bɛnane wɔ n'ase. Na monhwɛ mu apaapae. Sɛdeɛ akra nane wɔ ogya anim no. Te sɛ nsu a wahwie agu deɛ ho sane. Yakob mmarato nti na yɛn nyinaa ba. Ni Israel fie ni bɔne nti. Ɛdeɛ ne Yakob mmarato. Ɛnyɛ ne Samaria. Na ɛdeɛ ne Yuda sorɔnsorɔmmea. Ɛnyɛ ne Yerusalem. Na mede Samaria bɛyɛ wura mu abookuro. Ni abobe atɛyɛ. Na mede n'abo bɛgu bɔnhwa no mu. Na mayi ne nyina so adi. Na ɔbɛbobɔ n'ahoni nyinaa. Na wɔde ogya ahye n'ayɛyɛdeɛ nyinaa. Na mɛyɛ n'abosom adum nyinaa afo. Ɛfiri sɛ adwamanfoɔ apɛdeɛ na wɔde aboa no. Na adwamanfoɔ apɛdeɛ na ɛbɛsane akɔyɛ. Yɛn nti mesu no matwa adwo. Mɛnante kwaterekwa ne adagya mu. Metue sum mu sɛ habɔdɔm. Na madi abooboo sɛ sohori. Na n'apirakuro no aporɔ. Na abɛduru Yuda. Abɛsome man pono ano. Aduru Yerusalem. Monka nkyerɛ Gat. Esu so monkosu. Bet-Lifra na monyantam futuro mu. Safefoɔ. Monsene nkɔ. Adagya ni wuo mu. Saanamfoɔ mfiradi. Bet-Esel agyadwotwa ma mo gyinabea bɔ mo. Na Marotfoɔ de ahoyera twɛn papa. Ɛfiri sɛ bɔne afiri Awurade nkyɛn aduru aba Yerusalem kuro pono ano. Lakisfoɔ. Momfa teaseɛnam ɛnsa ɔpɔnkɔ hɔharefoɔ. Ɛyɛ Sion babaa bɔne mfitiaseɛ. Sɛ umu na wohunu Israel mmratodeɛ no. Inti wobɛgyae Moreset Gat mu ama. Aksib afie di Israel ahemfuhwammɔ. Marisafoɔ mede ɔdidifoɔ foforɔ bɛbrɛ mu. Adulam na Israel ni monyam beduru. Botikwa na wiwɛre wo ho. W'anigye ama nti ma wo tikwa ntrɛ sɛ ɔpɛtɛdeɛ. Ɛfiri sɛ watu wo nkyɛn kɔ. Mika timienu. Wonue, wɔn a wɔdwene amumuyɔsɛm ne wɔn a osiesie bɔne wɔn mpa soɔ. Anɔpahan mu wɔyɔ, ɛfiri sɛ ɛwɔ wɔn nsɛm tumi mu. Na wɔani birimfuo, na wɔgye, ne afie, na wɔfefa. Na wosi ɔbarima ne ne fie ne onipa ne n'agyapade apempem. Nti sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, meredwene abusua yi ho asɛmmɔne bi a morentumi nyiyi mo kɔn mfiri mu. Na morenkyea ahantan so. Na ɛbɛyɛ brebɔne. Ɛda no obebu mo ho bɛ. Na wabekwadwom sɛ, adi ayɛ yɛn. Me man kyɛfa no, wasakyera, wagye afiri me nsɛm. Okyiri pani na wɔkyɛ yɛn mfuo mu ma no yi. Inti urinya deɛ ɔde susu nhoma bɛto wo kyɛfa soɔ. Awurade asafo mu. Monkan di isɛm. Sɛdeɛ ɔkeka no ne no. Wɔnka yeinom ho adi isɛm. Ahohora remma. Yakob fie. Wɔnka sɛ Awurade honhom ni boasetɔ. Yeinom ne yɔe. Ɛnyɛ yie na me nsɛm yɛ deɛ ɔnam tee no. Nanso mosɔre tia me man sɛ ɔtamfo. Na muyi wɔn a otwa mu dwoodwo a wɔmpɛ kon ho ntaadeɛ so ngu soɔ. Mopamo me man mu mmaa firi wɔn fie fɛfɛ mu. Na mogye wɔn anim onyam firi mɔtafoɔ hɔ koraa. Monsɔre na monkɔ. Na ha nyɛ mo homebea. Efi gu a ɛde sɛe a ɛso ba no nti. Sɛ ɔbarima a ɔnam keka awuwusɛm na ɔdaadaa di atoro ka sɛ, mɛka wo bɔbisa ne nsade ho adiyisɛm a, ɔno na ɔbɛyɛ ɔman yi adiyisɛnkafoɔ. Wɔn a mɛboa mo nyinaa no, Yakob nhyia na mɛhyia Israel nkaeɛ. Mɛka wɔn mabom sɛ nwa wɔ nwamuo mu. Sɛ mmuakuo wɔn didibea so, nipa dodoɔ a wɔyɛ huu. Obubufoɔ di wɔn anim reforo aba. Ɔbɔ kirididi sene fa kuro pono mu. Na ɔfa mu firi adi bio. Na wɔn hene sene di wɔn anim. Na Awurade di wɔn ti. Mika timiensa. Na me se, muntie. Yakob atitire ni Israel fie atemufoɔ. Ɛnyɛ mo na ɛsɛ sɛ muhunu atemuo. Mo na motane papa na modɔ bɔne. Mudwa wɔn wedie firi wɔn ho. Ne wɔn nam firi wɔn nnompe ho. Na mo na moadi me man nam
na mawuro won wede afiri won ho na mabubu won no mpemu na matwitwa ne se kukuo mu ade ne esen mu nam eno na wobesu afre Awurade na orimuwa won na odinani behunta won brenu mu sede o ma won ne ye oye bone no se na Awurade ka tie adifo a odaada me man na wode won sika na woka se asomdue na de onfa biribi nhye won enum no o kire ne so sa no sa inti ade besam woni so ade huhu na esuma duro mu nkonhye ho na wuya beto adifo no so na ade kyen adane won suru kabi na ade hunfo no ani bewu na nkomhyefo no ani masinsam na won nyina bekatakata won ano efri se Nyankopon mu aye biara ni ho na me de Awurade honhom mu tumi ni atemuo ni maniye ahyemema se me nkyere Jacob ne mrato ni Israel ne bone muntie ye Jacob fie atitire ni Israel fie atemufo mu a mukyiri atemuo na mokyia de atini nyina mu a mokyiri Sion mogahwie guo mu ni Jerusalem akontochidie mu emu atitire gi adanmudie bu aten ne mu asofo agi akatua kyerɛkyerɛ ne emu adifo agi sika hye nkom na ɔtwere Awurade ka sɛ enye Awurade na ɔwɔ yɛmu yi bɔne biara rema yɛn so santi munti ɔbɛfɛntem Sion sɛ afuo na Jerusalem adane aboɔ akuakuo na efie no bepɔ adane kwaye soronsoromea Mika 9 na ɛbɛba sɛ na edi akyire no mu no Awurade fie bepɔ no betim hɔ ataa mepɔ atifi na wamaso asene nkukuo nyinaa na aman asene yu abaso na amnaman pii bɛkɔ akɔka sɛ mommra ma yɛnkɔ Awurade bepɔ so nkɔ Jacob Nyankopɔn fie na ɔnkyerɛ yɛn na kwan na yɛnante na timpɔn so na Sion na mmra befire na Awurade asɛm afiri Jerusalem na obebu aman pii mu atɛn na waka aman akɛse a ɛwɔ akyirikyiri no anim na wɔde wɔn afena abobɔ nsɔ na wɔde wɔn mpia ayoyɔ nnɛre ɔman bi remma afena so ntia ɔman bi na ɔrensua akodie bio na ɔbɛtenatena wɔn bobe ne wɔn brodoma ase na biara renyi wɔn hu efiri sɛ asafo Awurade ano na aka na aman no mu biara nante ne nyamedin mu na yɛn deɛ yɛbɛnante Awurade yɛn Nyankopɔn din mu de akosi daadaa ɛda no Awurade asɛm ni mɛboa esiefo no ano na wɔn a wapam wɔn no mɛma waba ne wɔn a me ne wɔn adi no bɔne no na mɛma esiefo no ayɛ nkaye na wɔn a wapam wɔn kɔ akyirikyiri no ayɛ ɔman kɛseɛ na Awurade bedi wɔn so hene Sion bepɔ so afiri nnɛ de akosi daa na wo nyanhwɛfo abantentene wo Sion baba kokoɔ wo hɔ na Akan tumidie no bɛba beduro Jerusalem baba ahenie no afei adenti na wotiem denden ɔhene biara ni wo mu anaasɛ wo futufuo na yira na awo aka wo sɛ ɔwofo yi Sion baba ko awo chim sɛ ɔwofo na afei wobɛfiri adi afiri kuro no mu akɔtena wuram na wakɔtena Babel ton ɛhɔ na wobeyi wo ɛhɔ na Awurade bɛpɔn wo afiri watamfo nsam na afei amanaman pii aboa wɔn ano atiaw na wɔka sɛ ma Sion ho ngufi na yɛmfa yɛn ani nhwɛ no na wɔn deɛ wonim Awurade adwene na wɔnhunu n'agyinatuo mu sɛ waboaboa wɔn ano sɛ ayuporibea afiafi sɔre pore Sion baba na mɛyɛ wo mɛn dadeɛ na mayɛ wo ntɔte kɔbere na wode adwerɛ aman pii dukuduku na mɛhyira wɔn ahonyadeɛ so mama Awurade ne wɔn ade dodoɔ so mama asase nyinaa wura no Mika 10 afei bɔ kyenku wo kyenku baba otua yɛn twa yɛn ho hyia wɔde abaabɔ Israel temufoɔ nye bi na wo Bethlehem a ɛwɔ Efrata wo a wusua sɛ wobɛfra Yuda mpimpim mu umuara na obi bɛba ama me na wɔbɛyɛ Israel sudifoɔ no na nase firi tetentrede firi daa a eni ase nam enti wɔde wɔn bɛma akosi bere a ɛwofoɔ bi bɛwoɔ na ne nuanom nkaeɛ bɛsane ne Israel mba nso aba na obegyina hɔ ayɛ ne wɔn Awurade ahoɔden mu Awurade ne Nyankopɔn din kɛseyɛ mu na watena ase na afei ɔbɛyɛ kɛse akosi asase awie
na oyi bɛyɛ asomdue sɛ Asiria bɛyɛ asase so na otietia yɛ aban fɛfɛ mu a ɛna yɛbɛsisi ahwɛfoɔ baason atia no ne nipa mu mapɔma baawɔtwe na wɔde afena ayɛ ne Asiria asase ne Nimrod asase napono mu na sɛ Asiria bɛyɛ asase so na otietia yɛn hye so a ɔbɛgye yɛn afiri ne nsam na Yakob nkaeɛ no bɛyɛ aman bebree mu sɛ obosu a efiri Awurade nkyɛn sɛ nhama so nsuwɔ nse a ɛnhwɛ ɔbarima bi kwan na ɛntwɛn nipa mba na Yakob nkaeɛ no bɛyɛ sɛ kwaeɛ mu mmoa mu gyata amanaman mu aman bebree mu sɛ nwan akuokuo mu gyataburuwa a ɔsene ba a otietia soɔ na ɔtete mu a ɔgyefoɔ biara ni hɔ wɔma wo nsa so w'ahohiahiafoɔ so na watamfo nyinaa to ntwa na ɛda no Awurade asɛm ni metwa wapɔnkɔ mafiri wo mu na masɛe wo nteaseɛ nam na matwitwa w'asase so nkuro na madwiri w'abandenden nyinaa na matwitwa wo ntafoɔ yi afiri wo nsam na woanyɛ akɔmfoɔ bio na matwitwa w'ahoni ne w'adum afiri wo mu na woansɔre wo nsa ano adwuma bio na metutu w'asɛre nnua afiri wo mu na masɛe wo nkuro na mede abufuo ne abufuhyeɛ bɛtɔrɛ amanaman a wɔantie no so. Mika 10:6 Muntie deɛ Awurade kan. Sɔre na ne mepɔ nyinaa ham na nkokoɔ ntie wo ne. Mepɔ, muntie Awurade ham ne mo a mowɔ hɔ daa. Asase nyina soɔ no, na Awurade ne man anya ɔham, na ɔne Israel bɛyi atɛn. Me man, ɛdeɛ na mayɛ wo, na ɛdeɛ na mede ahyɛ wo brɛ, boa me na meyi wo firi Misraim asase so bae, na megye wo firi nkoafie, na mesoma Mose, Aaron ne Miriam dii w'anim. Me man, kai agyina a Moabhene Barak tuiɛ, ne deɛ ebie wo ba Biriam de bu ano, ɛfiri Sitim koduru Gilgal, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wɔhu Awurade nsɛntenene no. Ɛdeɛ na memfa memmra Awurade anim menkoto ɔsorosoro Nyankopɔn no. Memfa ɔhye afɔdeɛ memmra n'anim. Ne nantwie ma a wadi afeafe. Awurade ani bɛso adwennini mpem ahodoɔ. Nwo sɛ esutene mpem dudu. Memmra ato nti memfa mabakan memma. Anaasɛ meyɛfo mma. Mekra bɔne nti. Waka deɛ ɛyɛ akyerɛ wo onipa. Ne deɛ Awurade hwehwɛ no wɔ hɔ. Ɛnyɛ biribiara sɛ adetene ne yɛ ne adɔyɛpɛ ne ahobrɛase a wode ne wo Nyankopɔn nanteɛ. Awurade ne refrɛ kuro no, na onyansafoɔ bɛhunu wo din. Muntie abaa ne deɛ ɔhyɛeɛ no. Amumuyɔ mu adinya da so wɔ mumuyɔfoɔ fie ne Efa a wɔhwɛ nso a wadome no. Me ho bɛte nsɛnni abɔne mu anaafo to ansisi Abraham wɔ mu. Nhyɛsoɔ ayɛ emu adefoɔ amaama, na emufoɔ ka atorosɛm na wɔn tɛkyerɛma yɛ nnaada a wɔn anum. Na me nso mabɔ wo ama na wabɔ wo yadeɛ. Wo bɔne nti na masɛe wo. Wo deɛ, wobɛdidi na woremmɛn, na wo yɛn bɛda mpan ara, na wobɛtwe wo nnesoa, na woremma no mfiri mu sɔn, na deɛ woma no firi mu mpo, mede bɛma afena. Wo deɛ, wobɛgu na worentwa. Wo deɛ, wobɛkyim wodua aba, na worensra ngo no, ne nsamono, na worennom nsa no. Ɛfiri sɛ odi Omri ahyɛdeɛ ne Ahab fie ne yɛn nyinaa so, na mo nenam wɔn agyinatuo mu, deɛ ɛbɛyɛ na mayɛ wo ahodwiri, ne emufoɔ no nso hwɛ mabɔ, na masoa me man ahohora. Mika 10:7 Minue, na mayɛ sɛ nuabateɛ, sɛ bobe aba mpepedie, bobe san medie, brodoma kan a mekɔn dɔ ne bi ni hɔ, nipa paa yera afiri asase so. Teefoɔ ne nipa mu, wɔn nyinaa tete mogya, wɔsunsum wɔn nuanom fidie, wɔn nsa gu bɔne so sɛ ɛnyɛ yie, ɔsafohene bisa biribi, na ɔtemifoɔ pɛ akatua, na onipa kɛseɛ ka ne kra bɔ ne pɛ ho asɛm, sɛdeɛ wɔbɔ mu nwono no ne no, wɔn mu nipa pa te sɛ hwɛmo, wɔn mu teefoɔ sene kasa ɛban, wɔawɛmfoɔ da no, wɔasotwe no reba, ɛno na wɔn nsa kasakayɛ bɛduro. Monyi adamfo ni, momfa mo ho nto ɔyɔnko so. Ɔba a ɔda okuku mu no, ne ho na wɛn wano. Na ɔbabanyi bu n'agya ɔsesani. Ɔbabaa sɔre tia ne na, aseɛ sɔre tia n'ase. Onipa fiefoɔ yɛ n'atamfo. Na me deɛ, Awurade na mehwɛ no kwan. Mɛtwɛn me nkwagye Nyankopɔn no. Me Nyankopɔn betie me.
metamfo ma wani nye me ho na mahwe ase a mesori na metisumu a Awurade ne me han mesoa Awurade abufuhie no efiri sɛ maye no bɔne di akosi sɛ ɔbɛham me ham ama me na wabu atan ama me obeyi me afiri aba han mu mehwɛ ne tenene no na metamfo behunu na aniwo abɛkata ne so ɔno a ɔka kyerɛ me sɛ ɛhe na wo Nyankopɔn no wɔ no medi m'ani bɛhwɛ no afei obetietia ne so sɛ mmorɔno so dɔteɛ ɛda a wɔbɛto wo fasuo no reba ɛda no so na ahyɛdeɛ bɛkɔ akyirikyire ɛda no na wobɛfiri Asiria ne Misraim kurom aba wo nkyɛn na wobɛfiri Misraim akosi asuo no ano afiri po akosi po afiri bepɔ no akosi bepɔ aba na asase no bɛdane amanfo ɛsofoɔ no nti wɔn ne yɔe so aba no nti fa opoma yɛ ne ho man wagyapadeɛ nwan a wɔn ko ara te kwayem Karmel atifi no ma woni di Basan ne Gilead sɛ tetinda no mu mema wɔhuna wɔwadeɛ sɛ nna a ofiri Misraim asase so baayɛ no amanaman behunu na wɔn ani awuwu wɔn maninnie nyinaa ho wɔde wɔn nsa betuatua wɔn ano na wɔn aso nso besisi wɔbɛta firimfuturo sɛ ɔwɔ sɛ mmoa a wɔtwe wɔn ho fam wɔde ahopopo befiri wɔn ho ntabea aba wɔde ahohim bɛbɛn Awurade yɛn Nyankopɔn na wɔsuro w'anim hwan ne Onyankopɔn sɛ wo a wodi amumuyɛ ofrie na wosane mmarato ho ma wagyapadeɛ nkaeɛ no ɔrensɔ n'abufuo mu daa na adɔyɛ mmom na ɔpɛ yɛn ho na ɔbɛsane ama ne yam ahyehye no ɔbɛpepa yɛn mumuyɔ na wobɛto wɔn bɔne nyinaa gu ɛpo bunu mu fa nokora kyerɛ Yakob yi adɔyɛ kyerɛ Abraham sɛdeɛ wokaa yɛn agyanom ntam firi tete ntrede nna mu no